Hwana beti masiri muntua. No ya ze unyangu momudie. Nde yakasem. Ebi abe hende yesu be wuna. O pedu be di wadie. Na ase mi di wa ku ajadu. Se na se na anyway. Also already wadi ama. Ibi aya kama. No. Ne de menya e bad luck ama because ba kukure ni wa bitwa. That's fine. Yay. Oh, Kafra, what's the creditor, sir? Hello? Mamajo. Major Sudini baby Kese3. Yes, I'm good at it. What's your friend say? Kodari. Okay, Kodari, a hunter when you're there. Okay, Tosofre. Tosofre, the live for him. Okay, one about him as Muntua. One about him as I say, open be Virginia, or air no, that won't know over that from Yariana or Naya. Why not? It is a piano. Matua know who much you say. Who come no become what some sound to than 2 to tell you, or once when I was in a 2. I figure now, all the for Akodan for now on my camera. Okay, Kodari. But you much and another senior mentally. What you say? Not German, what senior mentally. Okay, yeah, that's why. Bye bye. I'm sure. Hello? How was it? Jump on, Brophy. How was it? Yeah, jump on, Brophy. No. Chai, jump on now. A jump on. Yeah. Kai. Humanati. Hello? Hello? My question is saying, I don't need Nhyira. What do you want? the Nanko Pasi. The patch of frozen, I can say free. The Ding or Henny Benching, Oh, he can say free. the Kese3 I could carry College of Education. Okay. My injury. And whom to whom? I want to know a combine Kituabi or Yoko. A combine and Tatia, Kituabi Coco, or the ideas you feel no or no one. Okay. Tosofre. Tosofre, Obi and Home Tipa. I dear young French, not in the Sakoka. One about him at Cinnamon to Bema Wabobra. Na obi free achase force season na okasa hwana betina simuntu a no obi sase hwana betimi asina namu ayede na otubiye. Okay, matu anu ahu Yeah, bia na asem bi koso na ye hu na wa mana ku free wano na jese na mu anu so na match sa asem nti matu anu ahu ya dasi. Okay. Hello, you chat to me. Hello. When to me, hello. Hello. Me patch for said Kese3. Patch from me Keke the Dini Kese3 Tanudumasi. Tanudumasi boko de. Me patch adom Nhyira ayahama. Ya de nyame ase. No bedu ye kase hunte hunu ye den. Patch hunte hu ye entati akoko bi. Wo mu hadwene pa, wo mu anu so oya. So the BBS ya ubekwa titru pano ubekwa akohwe no omo ayemuma Tosofre nipa bi a ne ho ahomete bibia wo de betuo bia wo de ne nsa bekwa akoka wo fa ma no wadi bi kura wo besa akofa de wo de akosi ho yeso do ye tosofre titru ye nananom panipɔ no wo mta atopa no de koto ho obu bi man kwala no wono no akwa abonten aba no obeba no akofa de akane wo se wakora we ye tosofre papa. Okay, one beti masiri muntua no de na mi ntre magin e bi akeka bia me magin ntre mi se se bia wo hwehwe de unni ho a ajapade a waye no betimi atoa so amana ye kama se de wo waye no nti na wo dwene se yie nti ni bewu anami tu kwan okay kwan kura na behwe mechire amana ye kama ya da se yoy
Mato anu ahum. ɛno nso mekyerɛma de sɛ ɛsɛ onu obi adi nkɔmmɔ titiri ɛmaa paa ne yɛpɛ saa adeɛ no kasakasa ba yɛ ntɛm pɛ yɛ secret ne yɛ voice ne out nti wɔ se waka na sumasɛm ama obi ate patro madwen eno bedu yɛda ase wae nso me da mo ase nyame nsira mu nyinaa nhyira wɔn nso so yɛda ase sɛ wɔahyira mmere nhyira deɛ yɛ yɛda ase papa eno bedu no na ɔte ne nka no na yɛnkɔ WhatsApp no so na afei yɛmfa abrochifo no nso so deɛ a wɔnom ɛde aba no bi wei ɛde free Italy ane baayɛ ma yɛntie wɔ mo ɛde no bi. Hello, Advocacy. My Jew, Michia Bedjafo nyinaa. Ampacha ya fra me mother. Me kasa free UK, Coventry. Prince and Princess Mame. Mpacha omuka ahintahuna eye tatia. Bo tatia. Odi adie sie, adie dede sie hifa kurampo a asikyire obehu akwa akodi. Ono ne omofre ne ahintahunu. Ono nko ani Advocacy. Mehu. Mchio bibia yada se wesum da se papa pana ya Coventry fo nyina UK me sure so Italy no akọ UK although that's so you see the Italian number no all right yada se 39 yeah okay yeguso a we susu sa Italiano fo ni bia yenko Advocacy madro agata Italy modern me pa cho to sofre ene se yemfa ade ma wo na wafa ehuntahunu ye ntatia kokko ena matu anu ahu enso ne se mati asem wonum se bia asem no nka na emum wo na waka akire me asem ne bi kwa ye de atete na mente wo na waka akire me mati wo ano na se waka na se matu anu ahu mechia no ya maame ya to so agogo beduka akire amenka ho mechia obi bia wote menka nyame nhyira mo ne mo ayi amoma yete da bia na otwemi ni ya mpa Advocacy ya ante wonka ntine ewra ahopa abrochirefo ne ante wonka enti ye ntumi anka bi ne ye betwa ne pe nyame nka mo ho bye bye. Okay, yeah, that's it. Pacha wasnu mutia no so ye mo na to so obi ate obi mo na me da ase. Hey! Obi asiri jese obi atu obi mo na. Okay, yeah, that's Yanko Germany. Hello, good evening, Akwasi Boafo. Within the church, Kokupoku. Because free Hamburg, Germany. Okase obi atu nano ahua. Obi atu nano ahuma. Se obi kasa na wahu dia opese ochire. Obi kasa na wahu dia opese ochire ntem no. So watu nano ahum. Na ahuntahu. Ahuntahu so ye ase nipa bi a wofa ha na wohia na sembia na wo mu bi. Eso waye na ho ahuntahu. Ebi a befa bia na wohia na sembia na wo mu bibia na wo mu. Ne freno ahuntahu. Beda wose bebredi aka ndemi ho. Bye. Yes, yeah, that's it, papa. Yanko Italy biwe. Akwasi me mamadu ya fe wo ko ya che waba e da ase na me chira zo akoba. Champagne fo ni nyina mo so na frem po me che bibia e frem Monica me free Italy. Otu na no hu se wo nya bibie wo nya asase die na se wo nya bibie so otu hu wo usika da baby ko na wura afi no ko otu hu ana to so free ade nya wo de na wo fa ana wo hinta de chiro nso ye se obi ta baby no wo ye wo na hu so na ye wo wo nyina nimu oni no hinta de chiri ya ka ba ko ana de baby refi me kam zamba. Okay. Asa ka ba ko kaibra ba se ni enko dia. Yenko UK wahima krum. Ara ko si frame sisila me kasa fi London. Ahunta hunu ye ntatia kokko. Enukura ade woto mu kura no akata so na wote kira ade bi sie kura. Wa bɔ no pokura no mutimi guram.
ɛno nti na ɛfrɛ no ahuntahu no mekyia no abadwafoɔ nyinaa baabae da se abadwafoɔ nso da se papa ojambo ama na ne din ya na mrefiu na kofi boama na kofi boama de biaba na ne die minim say story ya but odi afa WhatsApp on dia about ana kozi ba for me mo adwanu anadwe onu apanfo nyira se kasa ahuntahu a me de mi se ahuntahu o ye sofo a aputi bu yana dia kofi ahuntahu kosi sabu bio kozi ba for me mo adwanu anadwe onu apanfo nyira se kasa ahuntahu a me de mi se ahuntahu o ye sofo a aputi bu yana dia kofi ahuntahu aputi nana boama mbekunipo nana boama asad fofraba e kasa huntahu na wase wonde huntahu se eno ane so kofi huntahu aputi vi ya dia okay yeda se yanko America na Canada nso a yenti sibeto na nyo dukuka chire na salba for ye ti on kan che bisu bia ho ye ja fe ne ya be ba ka ka te gwa ga ko na ka wi ka se watu anu ohuma we ja mbe akona mde meti watu anu ohuma e za asem bia asia obetie firi wa no so se bia mitina kosia no na se watu matu anu ohuma ati se le ka wakasa suna sina mtifina yes yada se papa yanko Germany ena tosofre no nso ye ayete se obi a tosofre bia akoma fa no na ontimi mie na no nkasa ya dise mpanimfo ya amamle ansana yatimi abie na no asana yatimi abie na no ye kana no kosua na no atimi ate sabo afọ unu aba na yake ni mechia me maame antikristi se baby odabi anyame nsa na yare mame ene me mma nyina busua ni nyina mchia obi am das ba okay na yake be das ya chie wukunu ene omari nyina mame jo ne rekfu mu di hudos mechia chie mu nyina yem free ho na yenko ma Evelyn friends of Kwesiboafo no sidi biaba Kwesiboafo Kwesi o ma mi Evelyn ni mechia wo ni abedwafo nyina onyame enka mo ho ni wadwuma pa mo ye osofo do ya me ma wadwo na na frempon me ma wo so wadwo Kwesiboafo meti won ka che mechia Kwesiboafo friends ni nyina o ma mi Evelyn ene de ba kumpo eni ho no mu amehu ma try but me hu bi me hu ehuntanhunu na amukan me de minim sa ade bia esumbu a usufra de krona obetimi aboa wo enu ni ade a ma ben hu kakra apart from that day ebie ni ho no ma meti ase me chia mo nyina pa osofodo ya chia papa onya me ka mo hu Yadasi. Oh, bye. Yadasi. My Evelyn, no, friends of Kwesiboafo, your mama back on. Yamin sure, mama. Yen from Italy, Nhyira. Hello, bro, Kwesi. Good evening. Me de nana abna, me free modern. Huntan hu ye ntatia. Ena matu anu hu enso ye obi a oye ntrofo. O kasa pese ebi odi obi hontro na nipa na aba beto no se matu anu hu ena eno bra Kwesi ni minima anu no okay yadasi okay yamfawi Kwesiboafo mekasa fogato na mekasa mo se ahuta hudia oka de oyesofo minim se okumase eno na efre na ahuta hunu katachia afrifa ni nia bi ofena ahuta hunu eno na meti asefa to sufre no de
I say ujina baby na se obi frɛ na wunti na nipa no obekɔ so frɛ no no ye frɛ no to so afrɛ no sɛ mato ano ahudia ekɔyɛ te sɛ nipa no ɔno kasa keka asɛm bi na asɛm ne ɔka no ɔkɔka asɛm bi dia ɔmo ɔde soma baby na ɔka na wuti sase no ɛno na yɛka no sase no sɛ koda de deɛ woka deɛ ɛde paa biribi deɛ ame so meti aseɛ fa no meda mo ase mebɔ ɔba so dwuma pa deɛ amoyɛ okay efogatɔ meda ase papa deɛ wo so deɛ aba ɛno no ɛyɛ yɛmfa bio srɛ mekan na no yɛntimi mfa bio ɛndɛ deɛ bɛfa ɛno no agroi ɛdatu agree nkura bresi ni bi da nsuo to na wako gina bepo so na kwano so to ja ho sabu se do ba ti so video di bi da she watache otokra se bi betwa otokra no adwere nkoso okay yam kohwe se de ano yi ne etie de ani ehunte hunu owedwa agozi ehunte hunu ye de wo si mi da se hunte hunu an kasa ye ntatia na ntatia na akwasi ye omu ahodo bebre ye won ntatia tuntum no ye fe no kwaban abi so fe no techia ko na ntatia kokoro no ye fe no huntahu no san ntatia kokoro no huntahu no ono udi ade hyeme hia wo ya no ahomte pa ade bi te se sikire ewo pano enwo udi fa hyeme hia sa huntahu no behunu akokokodi ntatia busu no anso ye sa hoho no ye tuntum yokoko ntatia busu no yesa okakahini yesa onfotie omnyina kan tatia busu no ho yesa okani akaba okan tatia busu no ho okọ maame awie no asa ka ne banso aka ho ene yesa okakape ndi se kosi e ka huntahuna we ntatia kokwa no ahomti yie na mse no ahomti no ade bia da bia nipa bi sutimi huntahu chese baabi a asɛm bi wɔ hɔ a obia unum sɛ obia nti ɔno kɔ bɛduadua mu a kɔhu na ɔde atodwa wɔsi medase Mr. Bedase papa owedo ani etene nka no amenko na na frempon honom to so frɛ ase ne sɛ bɔne taw sɛ de owedo ayɛ ne de na na frempon yenkoi agazi to so frɛ ya ka to so frɛ me fa owedo anya mfato ade a yɛmfa maa no na wafa aduane si hɔ ɛne ɔyɛdu ade a ɔbɛfɛ de ana on fa aduane asi hɔ a yɛmfa maa ɔyɛdu a obɛdi yɛde ama wo ɔyɛ tɔ so frɛ kɔsɛma no ɔsi wofa maa no kora ɔbɛfa wadi bi o amani bi adi kakra na suo se bi ade tia to so frɛ akosi ebi kra ya atade ana mpaboa wo na me fanya aduane mfo so fudi a aduane na hia wo dey say pindi ba bi ameke ka ko ade di oredo a to so frɛ mate medasi okay mayen kwa homa no so akra je ke majo ya wura wa hene me pa chobo ko de yakopa dum eye jo minim se mabre watia ho ye obi a chia Dr. Mayhem a on pass da obi esu die ma no Dr. Mayhem Prince Emmanuel Clinic de na to so okay yadasi akra yesi watu me kase matu obi ato ano ahumu a e kire sen yo me da se tu anu ahum no ka wa no pasem kwasi wa no pasem ka o ya chiche mododo kire se wa fasa ase de obi bi extra ton wa fa ya na ya ni jipa yi na saasu na so de efika obi so fa so wani bebre se de nipa na ni bere no na ahum saase de enti matu ano ahum no kese ma fa wa no saase de kire se obi ati wo ho asem bia de asema de pa na ta basa obi ati wo ho asem bia de na unim na o kire wo
se matua no ebia wo fa bi da fa e mati kwagu na no ko tele ba bi se wo fa da fo wa kwado tiro o ji sai anya matua no asama da a wontie na obi da akotie na obeyi wa sitire ene friend se matua no e basa ye woni no ta kan se matu wano papa wano faside papa me da si menti akraya se da se papa ma me nko sofudia ho no ho na obeti masini mu ntoa sofudia awazi sempani ka se ho na beti masini mu toa kwesi on sempani se sebe akwa wuo no etudura sakra na nya ne toa mu tete no mpanyimfo kokko a wodi atuduro ko egutuam no wodi abonasene na so kwa na se emu atwera ne tuduro no sa na wodi bi agum na watwa ehia na busuafo no obi so se dabi se etu ate akamea metu ano ebo masene no hwan ne beba betie opaso oche se dabi mawu a hwan ne bedi made enti akwase se be mawu se be mawu na obi dina de se wafa ne tu ha obade wafa na so be made wafa ne tu wafa tu anye tu hunu no wafa esa atwera ne no magum na de ma ne timi bomu pa ne atuduro no atuduro no ye toa bi a bi a egu toa no mu ebonasene enti obisa se hwan na obetima asene moto a ke se hwan ne bedi made anya repu ne hwan ne de keke ka ho no kwasi me dase okay me so be dase nti yehwe modern bon na frempon me show tie me ade na obeka no obi twa bia no wanti no minti no are ho na menim no mate o de kan kekako naji o de kekako sa abukrata no kan bi o kan sa krata ni bi o me kan bo kan da be Nigeria class B on kabida kekako on kai another bon guy kekako uko bisa don rich say on kabida uko bisa don rich say kekako ebefa sanam katena on kabida ebefa abane mfani yam kekako class me so me kai bi on class 3 yes sure oh yes kekako from class 1 to class 6 obi akabi upper primary ujai every lower primary copy class 6 obi akai kekako let me come so much kekako dey asem no yemrenti no kekako bet me achemu nya acho from class 1 to class 6 obi akai achibu na dey kekako dey obeta na kekako to na nye kuki me because me chow do azanya apa fon kwa na kai etesmu mekaibi kekako class 3 mekaibi eso hu sisiriwa matadis bi kaza pole ne pole o pekase o kaza won ku sopono mengo meka wo se kekako ye buka mate wakabi na fremfo aka kekako ampa wakabi ko ampa biasi ampa buboso ne yanko kekako kan bi why ukra na kan madam chichim wa mebo ase wa na kan madam chichim kasa pole original Nigeria wana di ka frɛ wa ntobi eja kodua otwamiensa ya wamponsa krofa abrosan so krofa otwamiensa ya wamankwa otwabako onabo nana yawo otwamiensa kumaza safu onabo ana otwamiensa kudari nso twamiensa wahine bachi ono so akrokari training college otwa nine otwafo ni nyina yeah wahine bachi akrokari training college bachi okay mirase otwa nine ni nyina ana ka kire bedu ono so twamiensa efiefo ye fa nipa nwotwe enti na ehono no yakwa amanone abrochira moda UK otwamienu Agata Italy otwamienu Charles K Poku onuzu Germany otwabako Monica otwamienu Italy Antisi UK otwabako Nana K Buama
Nana Kofi Buama. Ononzo Ntrabi. Ojambuama. Ojambuama. Nana Kofi Buama aka Ojambuama. Buyam. Ocha Wantrabi. Bretu Nana US Ocha Bako. Nayak Unyaba Ocha Bako. From Germany. Good. Mama Evelyn, UK to Ghana. Oh, boss. Onozo obuazi samra mi no kase. Kosi bua for birthday. When Chabi. Okay. So no kazu no nchaba kokro. When Chabi. Ana nana bina Italy ochamienu na no frecha to efo gato. Obecha bako. Ucha de hi. Efo cha de hi. Bako na okaza efo huta unu no mafa ma no. Na de okaza no. Bako bi na ne yeso. And efo cha bako. Onchahu. Efo samo ka no. Ucha ba bia o free bana. Na just o idea no. We sure say fuga to chavi. Bako na ka second one. Wanchahe. Abuja for yako motiti ewo asante achim konongo ne dwaso ne mpatemu. Na eho no mo na asembia si abantie bi obetima join your Facebook nsaba ye beka nyina no Facebook the whole life you show videos pictures the ye ka nyina videos pictures obetima join ye sisi a ye ko na yakọ akọhwe ensemo a koso YouTube Nhyira TV YouTube Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM and then somebody nyina no din Abanti ebene ne yere ene tie se ne mpran so a de ne ba yo watwesikan de awoga ene mfinku okuno bo ne nsa ho bo na hat nyame nko a yenko ese de siye multity e wa homa na so multi am wajo mini amejo so okay e ba na sei medemo ba asante atem south rubia ye frɛ na bie so ɛhɔ na ababa wa bia wadi mfie aduasan aduonu miensa edin a yɛde fɛ ababawa no ɛyɛ mawusi na ababawa mawusi ɛkyerɛ sɛ okohu abrantie bi a yɛfɛ no kwabena boate ya kwabena boate ehu no ɛsɛ ne pɛsɛ a mawusi ho yɛ mefɛ mpɛsɛ me ne wotena ɛsɛ okunu ɛne ɔyere ababawa yi so oye obi a oni kunu fi sɛ ebre bi atwam wawo baako nanso oni bɛma a wɔne ne teɛ nti wɔte ase ɛma abrantie a ɔmote sɛ okunu ɛne ɔyere na baba wa ne kyerɛ sɛ nansan na ɛyɛ kwabena boakye maame ɛbɛka kyerɛ nse asetena a wɔne kwabena boakye tena no ɛteɛ no ɛnyɛ ade a ɔbɛpene so ne nyinaa ne sɛ kwabena boakye ɛne ɔbaa bi ɛte a kyerɛ sɛ wɔne na awo ba miɛnsa enti ɛnyɛ ade a ɔbɛpene so ɛne mawusi ɛne kwabena boakye atena Vise free bra mawusi ene kwabena boakye ehya ase so mo twempena na ba blante no entenim enhwe ne yere ene ne ma nti efiri ho kro no mawusi kyerɛ sɛ brebia no kwabena boakye maame ba ne fie ene no beku edidi na tem bedi na tem nti atem die ne ntokwa no nti no ɔka kyerɛ mawusi ne ka kyerɛ kwabena boakye sɛ enya de a obetimi no atena biem nti samre efiri ene ekro obia entra ne baabi ɛhɔ na kwabena boakye se da bi on te ase efiri sɛ wɔne mawusi etrae no ukuhyia mawusi a eniama a wɔyɛ ma no kyerɛ enigye pa ntenya de a sɛ mawusi sɛ wɔn ntime ne ntena de a ɛne ɔno nso obedi ne dem enti ababawa no kyerɛ sɛ ablante ne kae no wɔamfa na asɛm onum sɛ asɛm bi ya ababawa yi se wada ɛna ne ɛda ɛtɔ so ɛnan ni ya ɔda ne dem nyɛ ɔda hɔ a ɛnam no ohu yɛ sɛ bibi awɔ no twɔ nti ɛnam ti wɔte n'ani no na kyerɛ sɛ yɛsan de awɔ ne yam ti wɔtwe ne nsa na kyerɛ sɛ ne nsa ɛyɛ pentua wɔte n'ani na kyerɛ sɛ aberanteɛ yi na ɛde pentua esi ne so a wawɔ ne nɔfo ho awɔ ne nɔhofo ho awɔ ne mfe awɔ no basabasa ti hɔ na otiam sɛ mɛma mmerɛ buei mmerɛma mmerɛ ti bra mmerɛma ɛbaeɛ no na kyerɛ sɛ aberanteɛ yi a yɛfrɛ no kwabena boakye
adwane wato wire mu akyɛ sɛ ɔmo hwehwɛ no a ɔmo hu no sese ɔwɛn yɛkyɛ na ase yɛnyanya no samra mekasa yi kura mpo deɛ ɛyɛ ɛnɛ da yi ɛna obi eyi masutire ɛna mekɔ Dwaso Government Hospital ti yɛkɔyɛ na mpa yɛkɔto ababaawa ma osi ɛna mede ababaawa ma osi aba Dwaso Government police station ama polisifoɔ nso ɛde nkrataa ato so a samra yi ɔmokɔhwɛ abranteɛ no na samre yi a mekasa yi deɛ abranteɛ no polisifoɔ ntumi nsan nka no okay motiti yɛda se papa motiti ama ne ɛbɔ no no na abanteɛ no yɛne ne twetwe nkɔmɔ ababaawa a yɛdi ne saa awuo no wokɔ Facebook abo so no ɔkasa wɔ hɔ no mobɛhu ɛkwan ababaawa no abanteɛ no de no afa soɔ yɛntie ababaawa no anum asɛm esiwe acho na de so na me wodem dem na me wo na oyemi pa me ne tina da go so ni mi esiwe ana ne ma me se onti asema na ne ntina nti da bia na ma me bedi matam ana me so sa de a ontina ne ba bi na me ntina me ba bi nti obi na ka kire me so oyele a one ne yela wo mensa na ne yele kura wo ye bo so ni mienu ani ana me so sa de ontina ne ba bi na me so me ntina me ba ana o sa dia se sa na me ka kire ne dia onu bedi mi me de enti me fa ante sa yi bi agro bi enti me ne na ham so na me gya no ana me koru adem koda enti me dadam madakra na me ti sa ase obi di bibia wo me bo so enti me ne so tse me no ana me hu se ya twa me ha se ana ye de ade na wo me ha enti guso a ode ade no o san de minim se nkode wo me yam a ana me de me nsa so pentu ani no twe ye ana fa me se enti me tietam ye nipa me obi nyimi ana ma hu no dem ho bi ana mo de me ba na de so kra ne kenti o ma ntimi anya ho hwe ana mo de me ba ase ya o mbe pamo ye mami hwe obonsi ye bura de yesu leze wo ku kumba na wo ku no ka nya bro no de ni be musiko be me ku ka wo ku no ma ese ablante no ya cho na de so police want to Nhyira fan ba cho metima akwache ma bo police for money ba cho da bi asemo we nyina si no omo aposifo amane o no de nam we nyina achi o kuno o dinawu eno da nchen a yemfiri ona afa yenko adanse ana adanse yekọ adanse ayase na ehọ no nsusu na ye chese obi a ye wawuo na yesie ne be se bosome ngotwenie nkrofo bi so akwa akotufu no mako to amana no so ehwe no ye yi ne nsa no akwa no ba bi ne niema bi edekọ na de asem nie yenko ahoma no so na ye ne yawa dance okay yene no oti ya dance ndi yawa dance yemfa ne sa ya ma adwo yaja yo boye mo ba na sen hello hello boye mo yeti wa yeti yo midase me ma mo ni adwuma one wabedwafo nyina me pacho koso yeti wa kasa de na si ye yeah see and say anopai different say no wache ekono na yeti say ayase eno ma bi ekoso na yeti ye no ne antimu ye afi yeti ya musie ya yesi enipa ho no ase almost yakutu amubi na ba ta na ayase bi si da entina wo say nipa gichi Nhyira fan after the kokoduru ho ampa yetu amana na yehwa maame no wo hwa wo ba ye de adea atitiri na ya titiri nti nso no uhu nani no ehu ne hwene no ne nsa yi ne nsa ne bi e de ato na no soro na afei nso no ne nso no ho no yabu ho kakra ama wahu se asa yabu ne nse no enti yehu sa no na aya incident na aboyehu enti na wo se kwasi adanso ha kwasi adanso no ye mo ewu so
ɛyɛ etuwadeɛ nti ɛbaasa na ɔsɛ nananom asoteɛ nti ma nananom asotee nti nananom nso bɛtena ase no ɔmo kyerɛ sɛ deɛ ayɛ no ɔkyerɛ nyame boa a ɔmo bɛkɔ fam na ɔmo akɔhu apolisifoɔ na ɔmo abɔ ɔmo amanneɛ na ɔmo abɛtena ase na ɔmo atwa dwa a wotie dua na ɔmo de agu nipabɔnefoɔ a ɔmo ahyɛ aseɛ pɛ sɛ ɔmo adanseman anaasɛ ayɛ ase edin ɛyɛ bɔne no yɛn nso yɛmpɛ ne saa na deɛ esi adanse ayɛ ase no ɛyɛ asɛm o okay nti deɛ ehu no Facebook no yɛ emu a yɛtuo ne yɛtu ama yɛtu so dadaada na sɛ ne ya na muhu sɛ obi ko hu so yɛ bie so ana mo hwa akyɛ ya o wo hwa krampo a wo mo krampo na ade ɛkye wo manim nti no hwa ye no mpɛ sɛ wo yɛ no wo ma ntumi anyi pɛyɛ wo ma anya ne saa ɔnya ne saa nti no ahmaten mo hwa dia wo ma yi bibi kɔ yɛbɛtumi aka sɛ nsa baako na yɛmehu yɛ ne baako aka deɛ mahu ɛna ne mfe mpadeɛ no nso no bubu bi kɔ ɔmo buyɛ no ne mfe mpadeɛ ne na yɛhu na emom no sɛ ɔmo de ɔmo sɛ wura mu yi bibi deɛ a ɛne ɛto gye ɔmo ne nananom ne yɛ nyankopɔn ɛsom no ɛyɛ asɛm o okay yɛda ase paa wae yo me nso meda mase okay ɛde asɛm koraa nie nipa na de kyɛn no wɔdɔ na mo problem na no man ya na no si ne fia wo ha kase ade no mitimi sɛ ɔmo yi lilan ko mbesan ko mo kata so ba ɔmo hwa enkwase ase Nhyira nipa na de kyɛn no wɔdɔ na mo problem na no man ya na no si ne fia wo ha kase ade no mitimi sɛ ɔmo yi lilan ko mbesan ko mo kata so ba ɔmo hwa enkwase ase okay asɛm okay deɛ kɔɔso no bi na woteeɛ no wokɔ Facebook a ɛnsɛm a yɛka nyinaa no ho videos pictures ne nyinaa yɛshow ɛwɔ hɔ a wobɛtumi ahwɛ ne nyinaa bi kofi sɛ wode kɔ ɔhefa ɔhefa wode pozo nsɛnde pozo mfa nsɛnde yɛ nti last week some what's video some more videos no yes COVID-19 was in be last I think it's Thursday I mean last Thursday no okay yebeko oboase den patemu brepamu na yakwa akodi nkomo na ansa na no kra no yensa free ho no mo na on say awo ya wo but obitimi awoba akwada nge asema video ebe show ebe wareho obi pe urade atempai boase yakaso obi nsi da abrosa etoto ha na onfa meje ba kompa obeye na nso so ebinum nya bi enim sebi o sebi edi emse enye ya enyem emse enye ya awo enye ya na obi bewo akwada na wawo awie akwada no wakora na nyini kura awie no afei ana wakoto akwada no atwene de akwada no like ya okoto akwada no to atwene baby kura wato na atwene wawo akwada no wode na hye wode toilet roll achichira akwada no wode chichire no ho wieye no na wode na hye basket bi mu for dear neighbor. Enema air courses no ano eden papa na ye show sa video no ede achew ama wo hunu senia asem a ye kan no esi etie obetumi ahwe sa video no uko Facebook a akoda ya wo no teche no na emoja ewo no ho na sebio kwabrani etimi hwe nyame anim eji akwada no to no twene ya the toilet roll as a toilet roll say tissue be no wo de akyekira akwada no ho nyina na no odi bi kura hye akwada no num sabe akwada no kura so wontumi nkasa wo so wontumi nyaden wo eno ho asem ni nyina no wo ho no mu a ye de etomo anim ewo Nhyira 104.5 FM na obetimi ahwe
ni nyina no ko Facebook no so a eba uko Facebook won mo a eno no ho asem e wo ho no mo a obetimi ahwe ebie I'm say don't reach crowd ya to won dada nti uko Facebook si a obetimi ahwe bi obetimi ahwe saa asem a ye kan no ni nyina no show e wo ho no mo a obetimi enya akwanya na osuso wabo wani akonhoma ma yenko akoda no asemo aye ka no so na hwese de nipa ayisa na no omunyi no maboya ma munyina wonya ne na mba fa so ha ayisa na munyi wadina ha munyi eso do ana so nipa waye nipa oye nipa kura ana waye nyina wi o to atwene za oh munyi no ayisa ana sa de yeso no mo se no be on the match me on the match me you na be ba be na be say dem ma be fan of say oh so be ya o bisha no me yi hafi de yini akwati mod tin open me pen o de ba kwa so sana ba ne kwa play wa se Nhyira FM 104.5 and we are den uti sadi akra no kra etiemu nga awra hosem ayisa na no munyi no maboya ma munyina wonya ne na mba fa so ha ayisa na munyi wadina ha ana so nipa waye nipa oye nipa kura ana waye nyina wi o to atwene za oh munyi no ayisa ana sa de yeso no mo se no be on the match me on the match me you na be ba be na be say dem ma be fan of say oh so Nhyira FM 104.5 and we are aha fi de ni akwati mod tin open me pen o de ba kwa so sana ba ne kwa play wa se oh obi se onguye won farma me pe obi disikam pem abisia opeba onya bi nanso obi so nya bi a won simple de akora na koto basketing onu kra de akora de yame kra de bo ano baby onu kra de tu ye ne ye onu de ne to basketing wi de fero ani Moses asem de bi no Moses se fero beba fero baba ene Moses de ne bi no wi de na crowd de na de say Moses ne say we ne ye sheda de toilet tissue rapo akora no ho nyina na de tu jaya na odi bi she na no say won timi nkasa na nso duaba nyame ye kira so no wo che kura se wo ko shaf mo bi o say duaba nyame ye kira so we do awu a on no we do ba fa ho be o si de ba duaba nyame ya den duaba nyame ye kira so no o do aba o kura duaba ningu okay okay ye ko fa busumru ho no mo na o si bibiasi e ho nso so ofa ye mawajo Nejo so nya Advocacy. Ofa boko de. Nyame adom boko na muso e. Adomu boko. Ofa na ma yentie we yese BBS. Yo we de ye beko ofin so sakem. Ofin so sakem na baba bi nyame adi no ho afofin kan te sa de a nko atoa na nanom wonse edo. Ye wo ma ne sa baba ni fie be ye dumienu ni dunan entemo ho. Na akwara be kire se ofrika chimai akenten na ne nkrofo bi wo bo man anu oba wo mo ho oba ye na opie abonten wo kwa na private care bi sano ka ni sano ho ni se gina bafua anu amfia ababa jeto ice water maye baby okoya wo tonsuon na mam ni sinso na ye brok anu mse ne ku ani mu hokoto
wɔkɔɔ n'anim kakra wokɔtɔ bi a wɔba de ohunu ya nsɛ wɔn abie pono mi ade bɔtɔ awura ne ti yɛatwe no ahyɛ kaa no mu ato ans yɛde ne firi hɔ hwii ɔfɛ nso sakam kuro bi wɔ ha yɛfrɛ ha sakam bi a wobɛhunu hɔ ɛhɔ na wɔn de abɛbɛn ba yɛ poultry farm bi wɔ hɔ owura bi yɛfrɛ no Mr. Ben wɔayɛ poultry farm kamakama bi wɔ hɔ ɛna wɔn de abɛbɛn baayɛ yɛbaayɛ a yɛayere ne tentententente yɛ a yɛbɛku no abɛbɛn yi tia mu ɔkyerɛ sɛ nnipa no yɛ mmiɛnsa nyame adeɛ ɔbɛyɛ no sɛ abobɔ yɛ bi di nnua ɛɛbrɛ Mr. Ben no ɛna wɔn te nteamu no wɔn duru hɔ si a pa a nkurɔfo yi deɛ fura ma hahare abɛbaa no ne wɔn pere hɔ yie ɛne ɛkyɛn baabi asabe mpere kugorɔ yɛapere hɔ pasaa na wɔn de abɛbɛɛ baeɛ ebusa na no asɛm no wɔtoa so sɛdeɛ matoa so yi nti yɛyɛ na ne sɛ so wɔn frɛ Mr. Ben poultry farm wura no mmeranteɛ no frɛ no papa nso wanyɛ nam ntɛm paa na otu kaa ɔbɛɛ si apɛ no wɔn sɛ deɛ aba ni o adeɛ nka obi bɛyɛ ne ha ɛno no ɛno ɔsi neɛ asɛm wɔ ebi agye sɛ kɔ police station. ɔfa onim ɛbɛsa ba hɔnom na yɛnya Mr. Ben nankasa a ade ne siiɛ no ɛwɔ n'anim no yɛne ne ntwe nkɔmmɔ ne mmra hɔ ɔfa bɛyɛ mo adwo ya ɛgya mepakyɛ ɔfa bosomuru bɔ amane bi na ɛm sɛ wo na ɛsisi w'anim ɛbaa ne sɛn ayo yɛfrɛ sɛ ɛbrada no na meyɛ gyama kenkɛyɛ program bi wɔ gyama kenkɛ hɔ nti mewie a mɛba no mehu abobɔ yɛ afo na meka sɛ mede medaa bi wɔ ɔpene so na nnua bi gu hɔ amokɔ sɛ sɛ nnua no mfa nkɔ mesɛkɛ mpɔte fam hɔ ɛma me nti nkwadaa ɔmote abobɔ yɛ afo no mekɔgyina hɔ ma molodu nnua no nyinaa na ɔmokɔɔɛ no na mebɛɛ pɔtre hɔ no December no mu metɔn nkɔkɔ no nti no innovation kakra bi wɔ hɔ a ɛsɛ me nti na menyɛ nnua ase ahɔɛ ɛna ma ɔmo de nnua no kɔɛ nti no wɔ fie ne boaboa me ho no aba pɔtre mu yɛmehu ya yɛmesi ya no sɛ meku ɛɛdɛre mekɔfaeɛ a bɔyɛ sɛ a meto ɔmo no ɛmu ɛna baakɔ ɛɛtrɛ me sɛ memmerɛ na nka obi yibɛdie wu ɛde ahyɛ me nti mede me kaa metumirika mekɔɔ hɔ mekɔkɔduruyɛ no na kyerɛ sɛ akwadaa no motena ba me office anim hɔ ɛna sɛ akwadaa no akwadaa no ka no asɛ bi nyinaa yie sɛneɛ nnipa yi a wodi ka ɛfrɛ no kan saa ɔka wie nti ɔka wie na kyerɛ sɛ sɛ mede ba police station nti yɛfiri police station hɔ mefaa m wɔ mɛma nkuro bi yɛfa namɔ no methodist school ɛwɛ wutua na aba police station bi nti yɛduru hɔ apɛ na akwadaa no abaa no ka kyerɛ me sɛ maa bi na kwa no na saa maa no na de na to no kɔn de no wura mu hɔ nti the imagine sɛ na pakeka no na ma hwɛ ma ya chi boy nti ohun sɛ ka ne gyina pɛ na ɔde hyɛɛ no to wura mu ana me paa no kɔnfo no tabi nkɔfo mo bɛn hɔ nyinaa aba na nna hɔ de de paa yɛ ho yɛ bɛyɛ 45 minutes nyaa no kɔpem sɛ yankɔpɔn yi so aha a nyaa no yɛ de ba police station nti ɛyɛ etiada no ɔmo de no kɔgyina court a ɔmo remind no ɔnkɔ remind 2 weeks 2 weeks nso a waba ɛbɛyi na no ɔkɔɛ no yɛbusa na no asɛm mpakyɛ ɔsɛn yɛmusa no biribiaa ɛno ansɛ sɛ ɔnkɔ roman no ɔmmra sɛ ɔmo kyerɛ na no asɛm na no asɛm a wɔka no ɛne akwara no deɛ no ɛnsɛ okay na ɛdɛ na odwaneyɛ yo no so nti courtfoɔ no yɛfa sɛ policefoɔ no sɛ yɛkɔfa no ba a yɛbɛfrɛ me ne yɛfrɛ abɔ yɛ nso no yɛ nyinaa bi na ɔna ɔka yɛso yɛka yɛso side of it okay ɔfa yɛda ase papapa brepam yɛbɛsa aba hɔ bi hɔ mo ni ni akyi ma yo okay ɛyɛ asɛm o yɛnkɔ akɔnɔba hɔnom na story ba ɛyɛ asɛm o dɔma include story ne deɛ ano ɔden yɛbɛkɔ hɔ and videos no mu ɔya akɔnɔba maadwo meje so bɔkɔ deɛ me ho yɛ paa yɛda nyame ase bɔyɛ mu deɛ na asi memfa wo nkɔ kofodua beaeɛ bi a yɛfɛ hɔ ɔyɔko kofodua ɔyɔko aberante bi a wadi mfie aduasa mmienu yɛfrɛ no Nana Kofi na dodoɔ na ɛfrɛ no last two na Nana Kofi ɛna te sɛ
brother ye twem ya abra na bo donko enefa 1:30 am na do de sumu ena na kofi bomodin ase okubie opanyi bia ye fe ne Kwame Fusu ne mpuma na okubie ni nyina ne se juma odini se oda na wabaya bebie eye mpuma no bia na odi edua abomodin a epia ofu na efo mpuma na no na wasisa edeko na abra obie eye Kwame Fusu empuma no na Kwame Fusu ebo piti enyane ye nti esanse eye juma omudi ewo hanti no Kwame Fusu no ebo modin a efati kama nti abra eye na Kofi ebie empuma na oye se obefa ni iPhone 6s no odeni nsa ewure mu pe na tete Kwame edisikan no ene hu this chanisa nti abroad distikani chanisa no ho na Kofi etikem wekumi na nkofo sorry ya na jodisum omuko sorry ya eye last week eye na Kofi na chese odam jemu ewo Kwame mpuma na echi nti honum na ombebisa na ono ankasa etu na numutu ka se anka okọ akofa eye Kwame eye ni mobile phone na ni laptop na ho na Kwame no so ebo modern disikan etwa no nti yesa no ebusuafo no ebemu anka ewosa omode ko aposifo aseye so no ebusuafo no ka se seni aye de obi nkumenti na tese omo ankasa ebesiesie asem no nti Kwame no ebo modern etwa Kofi no I was anka ye police case no so esanse na okodi nsemonenti no bushafo say yen kaneboko ewufia si ano ni sano ya bandage a ya Nsem Kese wo Kofodi anti we pimu ewo Kofodi a yokodia na chete DSC ewo house no. Okay. Yeah, that's papa ne odia my. Okay. Yankwa ya wa honom ne ba ya afi ye bowre makopim odoma henkro. Papa bi se bi papa nyine woni nim bone a onye bone. Nipa bi kuno. Pe damojam. Wieye e pa na fono ha. Etu ni ketrema se bi se etu ni bema ka. Te na be wiasi. Ni nyina videos ya deba e wonsha. Ye ko tafo. Ye se abanti bi akofa tutu ni bi. Na abanti ne tutu ni dawie na otua tutu ni nika ana osan wie tutu ni fumbo mobile phone di dwane later on ewo mu osan akofoforo ko okohie nipa no wo hu se ye ono ano se be odwa ma na mere bi fi ya ne phone no onu kudu dem bo yi ni phone to ababa no no mi phone yi ni ene come and see bits ayawa majoy yo chiremo e ba ne sei you maminche adantiga before na me wo ba ko ye fe no fata or appetite maminche nyame nkom ho enanyumri you ye do awura tafo bibi ka kantiam fa ho nto no ana na adante ba ku bi ye fe no ben ana ben aja wako asero line aja wonya obari bia wakreska ama onina di empaso agro kakra eyana owie ye no ana aja waji shan ho yin to bani di kan betre ni mu ndi so owie na oye no wa fa no phone asebeni ne phone asebo ne phone e board pa asebeni je se e high phone ne board na bra e kwa ne bra wa bra ne ade wa jegu na ya sanza no nya sa phone enya sa meketwa na obani Nigeria ni ene na bra nti edi fu gane kwa na ja so say ku babim ene gana bedo so be don nya menka ya obesa gbowura honoma ene a chewefu ye kugu so ne obra no ma bro no ne ade akne zenye police ana eba mu a ene nka mi so wura ne de an konkat as far as me de ze me ka de o ya se yeso on phone mra na on besia kena so kakra na ne ewo hono. Okay. Ayawa yedasi pa yedasi. Okay. Nhyira 104.5 FM. Nhyira 104.5 FM. Abusa yeba ni akodoma henkro
This week on Joy Learning, SHS2 lessons are from Monday to Friday at 4 p.m. with a repeat at 9 a.m. Monday, core literature, written literature. Tuesday, chemistry, solubility product constant. Wednesday, geography, intrusive volcanic landforms part 1. Thursday, biology, control and coordination part 1. Friday, business management, insurance and risk management part 4. For SHS3 lessons, make a date with your TV teacher to answer mind-boggling questions on the revision show every Monday to Friday at 7 p.m. with a repeat at 10 a.m. Catch up with the National Science and Maths quiz Monday to Friday at 5:30 p.m. with a repeat at 1 p.m. For updates on weekly schedules, log in to myjoyonline.com or adomonline.com. You can also download the Wolo app and access complete lessons covering the syllabus or call 0302 211688 or 0264 790970. Follow us on Facebook and Twitter at Joy Learning TV and on Instagram at Joy_Learning TV. Learning is simple and secured on Ghana's first educational channel, Joy Learning. Joy Learning. Keep learning. Okay, abusia mama kwa bahai Nhyira 104.5 FM. Ye ko eyedoma hinkru na last week na mu hona na ababa obi akọ fumu awoba na ka bi eye Hyundai Elantra ibi sakwa no mobeka emre bi mu hono mo accident bi si doma hinkru asorifu bi ekọ asori e mo mbenya aka nkonhia odoma kwamu ho baby mo gina dodo no wuye sa area ho na ababa wa ne free na fumu ba a chese ka no free bi okofu mo nam kwa ka na beso ta baba we chi kan a chese a chese wa ku baba wa ne kwa wa ku no kwa a chese ho nsem no ni nyina no e wo ho no a yede tomu enimu ne no do rich the atoso obetuma hu hwe baba no said the TNT akata ho akra ho akra ho bia I ready yakra ho bia se bia nipa nsehwe na driver fo idie ebinom kra America minim ta ho no ade potin so ehye wo ne America potia na otimi kɔ no wo saa bia ho car ni nti what the car no bo ababa wa na betare abe no to video ni ntimi show don jibetimi na de beto so ntimi show ati ama ababa wa na yem na paisa na sebe nipa nsehwe sede eye ababa wa no ebusia ano edin we edoma hokro no a na enu achi no asem a ehu baako eye papa no papa baako panyi a wonya mfie be se ediosun papa ne ma kire se papa no wone obia ni asem a kire se nipa bonefuo bi so mo firi hin ade ko kyen ya abusia wo ku papa yi atu school bi nchen empo asan tu papa no ne ketre me free nanum tu ne ketre me free nanum na ekodada osho uko Facebook a obetimi ahwe nsemu a ye kan nyina no we no ye ababa wa na de no de ohunu sisi ane ababa wa na de no ababa wa na de na da so sisi e no ka no bo no to no twene ye wonie wanu nie ona da ho no ka na bubu ni nan we ababa wa ne de no no wonam na fu kwa so bo ka na abono aye ne sei ha dwene ebusemu ya wonam ne ba bi o akona fu mu ba ka bona kunu kwa okay yem free ono no so na yenko papa no so doma ho na papa no nipa no ekono omukunu wiye no
sebe say no omo tum say omo ni bi omo pe no ho ade ne ho ade no omo pe na eno echi no ya okay ye ko say Don Rich de papa no niam ni nyina aguso na ye ntimi mfa ni nyina amma because said the identity and abusu me ntimi mfa ni nyina amma pictures no ebetuma show kakra mo hu baby Don Rich ebetuma show kakra mo tu papa ikatrema asa twa sebe ne berema e de afri ho no mo ya rehosem papa na so ye be ne dey abasa na papa ne ba ko ekasae papa ne san kwanhire atome nne papa no ne maye ye du baako ya kadu ma o chime ma mi na etia papa ne ni problem bia ye na ne wo fia na no pai wo fia be friend say bi say na atom papa e ko e so akoye no kole tini atu ye do no na oni ni pai en ko fa na won tam ha na bi 3 bia ni diagoro tamu ha o panyino akra bia fe no lumai papa tamu ha nkra nyina ba ni diagoro ti ayen ko fa na di oni bia ni problem wo ntamu ha isei aso no anwumle tama ye no adwori odidi wie ya men class me koda ntimula de ni ho no na o sma sa me fre ye ka kire ba ko man timba gina ha fre na na ye ka kire ni poni ha isei timba e na ada ti a kire ni ho se ye ka kire no ba ne fre ni se papa she de ni ho fre na ka ne besne ko ya me de nko fi min ko a teacher go phone sokola menti me nche Papa uma okay we nsem no bi eno no na aposifo mpanyimfo nso bi kasae I'm say me officers Nhyira I say based on this incident this year because it is out on match in Baha Pranam say maintains habita Kobe Yafini maintains how we be that I say Bibisa Badi and I say then wake up call I say to me then intensify patrols many officers Nhyira I say do your patrols say day patrols and night patrols and what town even during the day we have 2 cars almost all the districts now patrols are also and they very intensify patrols especially at dawn and in the night patrols send the bear phobia be on person especially with public toilets and public places drinking spots in your man the more they are intensify patrols those areas. Okay we opposite for mpanyimfo no so ebi e dia omode etu yenim eno no na ebra asem yisi ye no abusia omukọ school mu honom ba bia omuku papa no to ye no na eho no yentie enema ekoso ho papa ne yere yentie enema esiye o papa ne yere no edensa ekọ ba bia omuku papa no moja nyina egu ho na ode snap ekọ yi apaye ekanchi ye na nsem okaye no yentie bi na ye hwese de etie doma hinkru nkuru ya sanse ndopa ni me na ye do ya sanse sedi pano kuro moja ye ya bebe o grabia jadi saya o grabia nuni pada sadi wale ne irare bese wadu moja onu suro no katewa wadu godiya ya sanse afenda ba me tu wona baba uyira baba asemia okura ukase wodie usunsumu ogi so na kura mpase na no to kachira dia sunsun na mu odu no mananya aduma Mama,
Nana ponya ona na kuma atapa yiri atakuma nana ko so sia panyini ko nana ko so sia panyini nana ko so sia ketua kono dia bae akafa ho aware no na ode na betina mi nana no me sa ho aware no sa na no be soa ho ni ma aware no be ja ba ne soa me no soa nkonya konya na ko so na na wako ha we papa no ne yire ana womo ekugu saa ensen na abusia ano edin na womo firi ho no no ana womo firi okọ doma hinkro nsuo bi da nsuo no se dru se nananum afidrom be yi yesi ebie kufuto ne niema na ho ikoyi apae no womo kọ se nsuo mu ho no manko a na omukodru nsuo mu ho no no abusia na chese ho nso no enye asem ketwa kura ho nso so DC yen yentie emma wo mani abre ebudua sasiti ninna na patutututu mabai ba bia ba ma no so ba de no kwa twire ya ba twi moja no na nanem de sinapu menu akwa ho makwa kante mapapa ni akunda e na nakoso nsuo na natwe sai na na atakura mani ampo ya na nanu hunu die fira ko mfie ba yo ni ya bedru do mama ni ya ba ya manokwa huna nan ono no so na natwe sai na nakoso nsuo apanyini huna nan ne so ho na ni kuni ba wo kuni ye hoho na ni ne betia nipa boni bi achia wo fira na anu joda nyuma di achie akokuno na nanu me hu dia ba ye ho ya mewo ma ya sentere papa yo ye ho so ni afre ba se atere na ni pani o twi papa idi no koye ba se ni wo ko twitwa no se na ntwina ndia na nanu ka hu ya ka hu tintwa ni pati nka bia nka hu so tinku ni pado mama ni ha ni pani aro ni di o challenge hu atima ku ni pado mama ni ha de o de na hye hu na nanu ni sa hu ye sa de no na na problem yosia wo ya sa adwuma sa nya wo ni sa ni pada sani akumasi o de na hye hu agya yawo akuno o de na hye hu dia na na problem yosia sira wutimi na na ya hye wada duanan ni pakoro so dadani so anu nsuo so oso jano o ni jasu dia na na ma duanan samanfoi hun sira wutimi o na na no be me na na takura mani ampono wo do nsa bubu ye ni edi wachi ni e bedu do mama ni pakoro na do ma wasentire ompe wani monyam na nanu nipa ya aku nipa ya hyewo sanya wo na na takura mani ampono na na kwanya kuma na na kwanya panyi na na kwampra panyi na kwampra kuma me na nanu hu firi ma akoma ho bedu do mama ni nanu ada ne yeso aho akura yi na na twa sa na na koso nsia akura ne so aho nti ho hwa ma se ye ato no ama nipa akura didi nipa akura de afio wuram ne maame ne papa ne nana ne nana nkansua so yisika ye bi so de oto bia na mabadi ana nanu ni so didi jaso dia won chira hutimi na nanu ho na na ya bo amini gina ha yo do ma hene maame ya bo amini gina ha no pai ani bira suni ma ka me ba no pai hon hwa ani bira na atoye na nanu hu ya mabo won chira hutimi won pe pa kro mai ha ya abusiafo semno ano obi abepeke story me inupe shie kwesi me inupe owedo amamintio awasi mendase agwasi diabo empa mema da sene nipa binum sitrim odin no diabo empa mema da na dia kra nipa agye nipa ya gidien a oyanku nipa ukochi no kun ya rehosem sa
awerɛho yie nsɛm a freedom aba na no biara nyɛ ne gye awerɛhosɛm kɛseɛ paa sɛ dabani bi akum edi aba okɔfo ma kana hya bɛ ho na papa panimu na nipa akunu atwa ne bɛ ma awerɛhosɛm kɛseɛ nipa a odi saa abɔnfosɛm no wɔn kae sɛ ne mma na nyinaa bɛnya ho susuanso Israelfo bɛ wɔn nam srɛ so kɔ no nipa a wɔn ha Israelfo srɛ so nyinaa no wɔn asefo nyinaa wɔn hyiae nti nipa odi saa nsɛmfo no wɔn kae sɛ wɔn nya no ho fa ni da obenya ho asotwe ne nasefo nyinaa sɛ ne maame ne bɔ odua na titie no baako bi a mekan sɛ ampon bɔnwom bi wɔsi ewiase bɛnni ɛmaa ne bi ɛpɛma henya bi pɛma henya wɔnya bi a wo wakɔto saa akɔda na ato atwene awerɛhosɛm bɛnni wo na wɔn pɛni pa na akɔde kɔbɛma wɔne bɛma kɔda yɛ den na wɔnya nyisɛn no awerɛhosɛm pa ɛmaa binom sɛbi maa binom tiri mu ɔden dem so sɛ sɛbi mɛmɛ ntimi nyɛ saa ɛmaa binom tiri mu ɔden sɛ wawo ba pa tɛkyɛ no akɔto akɔra no atwene na wotu no atwene ayɛ dɛn ɛhosɛm kasi kwasi deɛ mde bɛwie ɛne mekasɛ mmienu sɛ aka mmienu baako aka mmienu ɔdɛ na wotwa ntoro na menti ɔ na from Paul akase mi da ase pii na me deɛ mene kwabena boakye ɛyɛ adwene 100% kwabena boakye okoto akromfo bi nsa no wonya ne kwa no asa de wo ne ye mankɛyɛ wo abrante a wasi so a wo mpa adwuma wo de nkɔfo phones ana wo di dua ana wo sesa na nadwo nyame na atua ne ka nadwo no afi na wo babena sɛ obi magye wo ho na magye wo kwabena boakye ye mistake nkɔtɔ fam na ɔsɛ nkɔsa ato ne fam hɔ de wo n'ani ase na kyina obi wo sɔle a wɔnkɔfo obia phone da mmeranteɛ no mfa nsuo nyansa mo sɔle nkɔfo mobile phones ne laptops na mo wia no ɛnnɛ hwɛ ne ato obi saa to wo da mo ani baako ɛnteta hɔ ɛyɛ pa kwabra mene ne yɛ adwene abranteɛ no nso a ɔno ɔkɔfa ababaawa bi a ɔwɔ ne sika no we I was here in the jail. Or the print to a one. Mausi. Oh, I hear it. And a woman, I can catch one press, one press of my own banana. Trau baby. Now was one way. No was I go for print to a one. Not in the war bear man, I would journey. Who could this answer Fubis as a bit? Yanio, would just a minute bear, my minimum de one, and the moment me. Nanki abecho na kauni police for aka kam na ho na wa dwane dia na je se wo be ma hunu unya be ma ne numadura nwunu ntinko anyira ho nanki anche no agasi medasi sofu dia agasi mamenko of offenso ababa wa no mkwachi no baabi a sakam hono mukodi na wuo no wodi dia mesra ne se obi anhwe no ho so ye efri sabre ebre bia ye bekọ akoto aba no na enkrofo nipa bonefo de wo mu ho afram se moja hwie guo ni nipa ho akwa yiye wo hwe ne ekosi aya ase nso adekoro no bia enti yesere obi anhwe no ho so ye de se ne akosi doma nso so a olman ya won so mpene ho asem no makoku no ayiyi ne ho no ma kwasi me da se obi anhwe no ho so ye agazo jande story bia mam se sia so me da CP high Nhyira 104.5 mabotokra obi di twede abone maame yamakunu obi twede abo han o say ojambo ama frem se sia se adanse wo baabi abrante bi di twede akobone maame amo omuna to wo won ma ya nya kan fa ne nko me da se maame ne da ho awu se sia no frem ojambo ama okay nana kofi buama okay me da se nana kwame mini baby crow o si neze o mbetena bruchiri ho a nana kwame we si die meka o message ama nana po wasem power ye jama tendie na twama da power social media too much tu twama da pasa social media so ya adwenkyere programa obi a kire na dwene nti de me ma dwene kire me na meka nti me kire ma dwene sa na enkomma o se de opena asro ye ni matem why that's sanity adwene kire
That's pa Nana Kwame. Maybe I will be a mewajo. Thank you. Okay. We say good African tradition. Yes, and one on good. So Nana Kwame no be also support the money. Okay. Yeah, that's it. Government have to close more churches and the so-called spiritual centers to save lives. What's it? And sorry, spiritual. I see close be brave. So be a man for Ohima Esther was say come watch some Bimra okay, so no be head your cousin. God love a do Dankwan Nesta, a friend of Nyamedo, friends of Kwesi Buafo. Or say on your support in Segu no for Kwesi Buafo. Okay, me that's it. Kwa baby o say Ghana. Asempa o 70 the dozen sapon ranking was nipa nya kra enyo yada se benis agbe nyazi edibiaba on the bonus more musa seda Ivana Empire was a Ghana Derek a champon see no sound are you sure sir. No sound. Check mommy here. Okay. What we all are seeing this if Honorable Ken is expose those fake pastors. People are insulting him. What's more you know Japan or pass off when be home to moody at them. Very sad. Okay. Desmond Tete say Asamneya. Christabel Mensa. Miniaba or UK. Chris, the economy say, oh God, I mean, Asemno are who Mercy Gemfi and a debaye. Kwakua baby osu di biaba. And I say Jacqueline Usu for Joe was very sad. Evelyn ya on to sad. Just take somebody's life without any reason. Yes, Nana Kwame. Sana we are here. Okay. Message is in there a dosso papa. Okay, yeah that's it. And some dosso papa. Yeah that's it papa. Back in come message in this kakra 03220-83581 83582 83583 83584. Yemfa frefo no kakra na yemfa mo enwie. Me pa choma jo. Me jo so me kwesi. Din baby akase free. Mediane Mustafa Kofi Abraham me do de pepase. Yet you. Akwesi mama abaso. Kwazi aka me kana se me gidi se binimu se heaven ni ho. Me gidi pa se binimu se atemu ho. Ah wotime de se kan pa to yonko ni mo twa. Ah ade be na kwaso wiase ababo e ba moyi. E wiase da na se wiase nya de. Wotime de se kan to yonko ni mo twa. Se de wukuma be tire. Kwazi nyame mo Ghana, onhwe yeso, nyame nka ho bebe. Nhyira Mustafa, hello. Pati wa for good evening. Udini baby akase free. Nkasa fraction FM Bruce na nasema nkwanyi no. Yentio. Obano oye na ba ko to twene no. Onse si nyame batwa na kapa. Mo fo di boni. De oye no entwa ye kura. Okomo obi. No one say no more. Ba ko so omo ko nipa no. Afi de ko ewo do suru do ko do suru do. Ukuni padelo banya frino nyame wa botre papa eye efu abonu fonu ukuni mo no se dia ba botru no da hanu da ti wa juma no wo eno mi semo nyame sha won so ye da se hello lamba cha tunjenka o enka so ke adu manager na pombo ko de obadu na dum gas oven papa fie mo ye de topano de aduane ba de gas ye bia ka edu ye bi mo to me bola kese ne nche wa na foforo no abos to butu ha mo chairman ke edu ya to do on kwanche no akosese me das papa ne bi my into Razi and somehow na huma chen obi asore so kwa ya de na kwansini na ya jene krefri ni nsema ano den papa and then na se de nipa kura no ye ne hu nipa ye timi kun yen ya sabi yanwi ne ho kura
ene nipa kum ni nia chese ham ketekete kra e den na ekoso asase weso yi ya me hu ye mobo Advocacy ya me nka ho ya na mo ma me wa na na mo beti dodo okay ke ye dunu no ma yemfa me nua ba Janet o USA ni dia odiaba hello big brother what is saying so bi ahụ yede ma fem de chia oyo do wa nyina mo me abusuan fo nyina be pa cha de omudi watamu na kwa me no nyina obi di watam bi ja wo mo don't take it serious omonte wase nte ja wo okay bye bye unia ba Jane okay Jane me das nzo nim se me ha me say na kwa obitum kra be madam for next time obetim ase ankoya mana sanity at social media the make of the nyina ase yanko Italy hala kwesi wafo ipacho maju ifasho hu yede because free territory no antiata akwesi nyame enim Ghana boni a ekoso no se de minu abe mbisika na hwa bruchire fon bebre beka kuruma isan se be se na nsane na enura na nsane wo ho na efrem se me ya mi fi akonfo kra ko mi fi ni me ma na me nanaso asam na ahomete Kisa dia boys ni ye no omunim kwanya ifa so wada na ye bie umpoma na ateso wada na chese ye yi woni ama ti papa no nyame ne ma na hode otimi ye sa de no ena ababawa no so a wayi ni ba to agu no ababawa ne bapa so onya bi to ni yambie ma onyame wo ye nhwe ha na ka babawa we di awo pa de onyame mani nya bie mu da wa so akwasi me ba penny birthday ne me wish no happy birthday onyame wonhyira no pa no nya ne kase pa amadwana onyame wonhyira no nya ne kase adwana owusu ansa okay bage akwasi nyame nka ho baba Joanna owusu ansa yedasi ene wosodia ode abba yemfa we say na yanko hello akwasi udin baby Kese3 o wa hene champoni meje osododo what for one? Democratic Information Center for you life from Young Information Center. In your course, Canada, Toronto, in Manajo, and you and you may, and some of course, you have who, be Quabasi, and Yakuza, and Gaga, Namidi, the Minister, Yamian Barna, walk up to the back, Sineno. Obia, Mobian, when you ask Abri, one, Beniki, only Mobisa, Opia, report me and Chino. I did a bonyaka secretary. Yamin money pako mubium. Yamin from Owa in Macro Baba. Owa here that's papa. Busia here the Owa hene free so. Edi mu esi here yintimi emfa ofrephobia epio yadamwase. Mo amofre nyina Facebook ne YouTube mo amohwe ho nyina mo nyina nyame enhia mo papa. Salome dankwasi asem na ya nana diwasti wono nso si akwasi buafo memo ajo oto hwe free Barcelona Faustina Boachewa nyame nhia mo papa e de usi ase my monitor toto na fe yempagya mu owedo ane ni breakasi nti kozime da se me krom hene nana ntia mo panin one oba panin omo tiem de nene nana ochiriwukuo adanwa chichidom hene Dr. Antwi okodongo nso tiem de nene Amadu fie me ba okanche Gabriel Yasin tiam wan su tiem UK Mary Brown Cosmos Mafo omo su tiem wo UK dendende ofasike enemy sergeant omo pokuase etiem afi Angel teacher fo nyina nsutem ya santoa adwadoma ene abuche kwadu na ya nsumehia omo nyina kosi medase osofu dia agosi medase Angel na Hamilton pokuare basic kane ono no ye headmistress akwanta brube uwo nua so Mary woni selase mo wo fawade makwanta ya redu ene ne yire ya acha ene makwanta kwasi fori ne yire ya kwatma mo nyina mo wo Holland kofisa afo kantanka wono yire Eva mo wo Belgium awasi bana fiada na mantia sempa me wo fase pa nimpon wo frato ya abna Alice jamedase we de ye twentwen so nyankopon ya adoma kwasi na wotwe set ne pepepe na wotwe 20 se na wotwe
dabi mienu 25th 26 akwasi adne kwa dubinsu ni akokra me sister panyina efe no hamde yakoma akomia ne ba panina akwasi nyame adoma 19th and 24th ana dubinsu betwere edi me sere adubinsu fo nyina monko twere mudin akwasi mame nchia United Church of God fo nyina asafoma ana mabusua fo nyina mo bia adwo meire ene me ma wo fie madam yo akwasi Kofiamba for UK, Mamata, was UK, Mr. Dubafo, no year, Mamsewa, Germany, Hamburg, or Rafa Kwame J, also no year, more Germany, Hamburg. I am Messiah Yaw Akoto, Osaya Wakoto, also France. Tours ono yire obaya mutemi chiamu pi Honorable Baraski was siriwa nana safo kantanka so siriwa hini woni Winifred Uwakra ene maminya akon onso wo kumase ha agwasi nyame boa aye ukuada beye ene so siriwa ahoho aye freze siriwa nemo ye wakwantuomu ya haka esi eye high school junction ni asafo me bo we say ahoho mo freze siriwa na mo wa freze siriwa kroma me pacho kroma e wakwantuomu ene ka se siriwa fo a won mo wakwantuomu asisiriwafo won mo akwantuom nyame adoma ukuada ya de kansi high school junction free in and out bafu na betwe udini se ne be ya ho nyame boa next 4 years ye benye mpuntuo ewo ho nyambo akina mi ankaza na from pom mi ko twa mi dini na ko so won sisiriwa me de adura ne bi ba on me hi na from pom so wo kan nyina fa so bi ni so bia okay me hi ham adura no wa kan wi dada odi we se ma men kan no mo ya scanning ready Kofi Aje kosi boy jan kasa boy jan kosi chama market ro krawe kasa bro da bia ne niezi ntida da bia ne market ro so bu dia pacho ya so wo ka ba so bu dia pacho ka ready kosi Mr. Yeah, kasa ya die gida ya CEO chama wontumi wa bie FM tuma se woni menem director gina epe mesre na Roma wori contractor mampa so kwan na mo ye kwan mesre contractor krono a chama wontumi wodi adwuma na man pasaso from pasaso krom nyina no adwuma na atiagu chama wontumi order ma mesre bo mo na boy na pasaso kwan no ya agiagu pasaso kwan ya agiagu pasaso ekuro kase ye pa Kofi yanko kosi yenua ye Mr. Siedu won ne yire mina boache beche apia omo Norway bebe mo bia owura manwuma me chia mo papa odifo mark so wasu ebo a won ne yire manfo sua osofo paya nso ne yire wasu ebo a Roma hono mo anti agesi wa ba ko pe wa anwuma bi o me che kojo fojo atwoma manhia badenden Reverend Dr. Kosi Prophet Kofi Dr. Kofi abadenden sorry manhia hono wono yini na mo te kojo me so me phone obi awia me phone ti from number na obi afa me phone from sesi ana Kofi dase Kosi what man you transporting UK Nana Champo na ire sister ba usu UK Deke Thomas ona ire sister maybe some Spain Church of Pentecost Babla Bonsu ona ma men so ewo Denmark mamini aba Georgina one me okunu ka chirebedu bla kwa mikusi ne yere Savannah Okra na sister Grace ose kofi mu nyina mo Belgium nyame ya no kosi china wiase mi sabe ye ko adanse aya ase no efuru ne kotuo no ye tese na nyina betra ha na mambe bi obe ya the spirit of fair ministry bo kwa menhia Prophet Kofi Usu ne papa mo adwo abandenden ne abandenden me nyina na mo filling station oso me ma wadwo ena nwumrem nim se na ho ye Madam Comfort Sidua wo UK Christabel wo UK Sister Nanama wo UK sister Osana Nanama oso wo UK minim se nwumre mu nyina mutie Brianna Lois Alexandra good evening adwa minim so ho papa na afi menchia ye mu amohwe dwumedi nyina na Friends of Kwasi Buafo mba mu nyina Friends of Kwasi Buafo a group ku Friends Foundation obia betim de ho aba behyimu bi mu nyina mu betimi aba na modem ho aba behyimu gisa na from pompe ono de oba nyiro no wedwa omope na mo de yes yenje omo nti mo am pese mo join Friends of Kwasi Buafo no obetimi afre sa number wa pese join Friends of Kwasi Buafo no number obetimi afre so no 0554 933 415
opeso join the Friends of Kwesibu for Friends Foundation Kwesibu for emu de papa 0554 399 415 0554 399 415 ofre brother Micah one no eni enkomo na obeje osino no abo nkomo no acheche se de bie ko registration bibia no obeche mu de achewo me maame afia brago stars na wo trade me mawajo nimse nyame adom bibia ekoso kama na mum asembisi ewo patem ba bia wo na pese wo freme ene metwetwe enkomo a ewe me personal number freme ni eni nkomo 0244 015677 0244 015677 ofremia woneme ebetwetwe enkomo unbreakable wo France nana akua nana akua amwa wo Canada mama Afrakoma so Belgium ene Friends of Kwesibu afo mani nyina abruchi Ghana ba bia mo wo bia no mi salutum maya de monkoso da na msenyame ebe me yetwa ye bre no so adwuma yine ya ba Ernestina ewo Italy nso so ye ma adwo abrochiefu nyina Ghana fo nyina ye ma nyina adwo sabre de ye ko Save Your Liver Foundation wo ne a lot of care na ye no nyina kwa akotwetwe enkomo e de atoa so dog